Bɛrima no so wontumi nka sɛ ɔbaa no mmerɛ ne ho ase sɛ kɔfa ɛnan ne num, because sɛ wɔn national anthem ne sɛ Dabi, ɛne deɛ sɛ maka kyɛ me. Ɔmo national anthem ne sɛ ɔbaa obu adeɛ ɛyɛ ɔbaa Nana, ne deɛ Malika tumfo sɛ wɔkɔfa mpena na wɔyɛ koom sɛ woyɛ ɔyɛ deɛ ɛnyɛ bi a yɛ koom. Malika tumfo sɛ woyɛ deɛ sɛ woyɛ bi abu kunu biribiara na ɔsɛ ɔno deɛ ne tɛbia mu na ɛden na ɔsɛ sɛbi mmaa no a wɔbɛsampa mɔ mu a Ma no nkɔ. Maka kyerɛ sɛ ɔmo kɔ a, wɔn nso kɔ bi onya Ɛnyɛ ne ka. Onya atadwo akɔ. Oh, okay. Ɔnso ɔkɔ Monday a bɛnada na ɔnso asim. Ayo. Ɔkɔ kukua na yɛ wada na ɔnso asim. So ɔno ɔhu sɛ ɛyɛ Obɛgyae. Obɛgyae. Na wa ɔtɔ ne obi de o yere kɔ. Maka kyerɛ wɔn mo okunu se ɔntɛ ɔrogya Nigeria, menim sɛ ɔbɛfrɛ nnɛ, but me Ɔbɛfrɛ. Na the original wɔyɛ no. Dabi o, sɛ ɛmɛɛma no, dabi o. Original bɛs wɔ yɛ bi. Mɛpɛ dɛ busa Nigeria. First bɛrima Ɛbɛ a sɛ ɔyɛ bi. wɔka sɛ first bɛrima a wɔka sɛ Ah. ɛmɛɛma no kɔ a na Mmaa mmaa no no so so nkɔ. nkɔ. Sese deɛ nyɛ first bɛrima akua sese sɛ Efiri wohwɛ TikTok mmarima no aba na ɔmo ka aware sɛm no, sister, saa nneɛma no nyinaa ɔmo nfa so. Because sɛ Me wɔ ɔmo deɛ ne sɛ ɔbaa a wɔbu adeɛ yɛ ɔbaa Ma- a wotumi fɛ bi ka ne ho no wayɛ mewɔ kɔ asɛm bi a maka no ɛnyɛ radio hwee. so more than 10 years a metena Ɛnyɛ radio so. hwee. Dabi a Ɛnyɛ me se ma dabi a meka sɛ wofii sɛ wowɔ atenka na adeɛ bi ɛyɛ a ɛyɛ wo ya na adeɛ bi nso ɛɛda a ɛyɛ wo da a, saa na ɔbaa no a wɔakɔ akɔfa Ɔno nso wɔ ɔno nso wɔ n'atenka. Atenka korɔ naa bi. Saa pɛpɛɛpɛ. Eti sɛ wasitadi mi a, me the idea of sɛ bɛrima deɛ ɛyɛ sɛ ɔfa mmaa bebree ɛno ne adeɛ adeɛ, me sɛ wo bɛrima wɔ saa adwene a ɔware ɔbaa na ɔsɛ wode saa ade no bɛdi no a, ɔno nso nkɔ sɛ ɔkɔ na ɛyɛ wo yadeɛ a ɛne ne wasua mu nyansa sɛ ɛy ɛne sɛ saa meekɔ a meekɔ ɛyɛ me yere so ya, ɔno nso yɛ nipa. Ɔso ɔno na ɛbɛware wo.